Nano ben na watchi eni anasa na watchi me no ne de rara enkonyasem de besom mo na yetena sese ya no nse ade e ma yemu yedu ye amamre ne abakosem yetena se ne ehwe me yese no a ya ade se yeda chinchirima ne yankasa ye ho ne yese no rara asante enkuro ni bi anase rara ka asante man ho rara ayokofo meka ayokofo a berma kontenase nso yero Asantehene ne wofanimpon no ne wofanimpon ene dikoman ena afenso so no asante wofa Asantehene ne wofanom berma kontenase ena afenso berma peposo ena dikoman wonyina enuanom na abakosom kyerɛ sɛ kontenasefo a na sebieson sebenya do tukotena koyefo na bibi nti wo mo nso so ebu onketemu no mo fa bi ekotena awrarwa no ena sebieson sebenya do hu nkwanyasie no hu nsɛm so ayepi Yero Asantehene di ni mfie do nunu mafidi da no na planning committee Yero Asantehene te ya na sebi da sebre dwaben ehene na sebieson sebenya do na waka ho na ono ye dwamtene ne edema 25th anniversary committee no na rara so eka ho ebi enu ti ana mpempe ni pebusa no se ana se bi ka se ande ne Yero Asantehene sebieson sebenya do baby rara we na rara so ka asante ho ye de ho abakosam ne ho adesua nyina so de ebebremo enkwanyase no ho nsam na esode ye no bema kontenase ene ne nua bema dikoman omudi mu ntintiman yie pa esan se rara fo no mu frequentenase ena afin so wo mo ekoye na ahema wo rara de nsempi betu dwa ye de besom mo a wo kire se enkoso hene a wo rara ebra wo hene kwakura no wono na wa yiri mu a wo twe manso gidigidi a wama enkonyasie no ache ye de ho adusua ba ma ne ye kire mu se si ebo akonya de ma obi se wo ye nkoso hene anase wo ye sompa hene a sebieson sebenya do kane no kura nanke mochia me nka ho esan se ye kan suma konya no so de ye montu fie ye de bo de ma ankrankra da wo bewuo no saada no wakonya no so ayeden aba na wie ya ye mmomfa ntu fie eno nti enkoso hene ene sompa hene akonya tuntum wo montena so bi eno nti ye de ma hoho anaso kurumani a sebieson sebenya do owa adwuma anase wodi dwuma so de bo akuro no ono ena ya anase bi na nanom hwe na omodi nkwe sompa konya no anase nkoso akonya de ama no ode hyekan a wodi akonya kese se wo mahina konya no ye mana konya keto ama ni ye nya ne sa ama ni ye enya amamre na anya amane ye kwanso eno nti se de na ahema kire mu se nkoso ahene na ahwa atwetwe ma ne ma ye den no na ka me say eyade a entwa yie kura na mfamfa so de bia so nyeden emma na barima na sebieson sebenya do na wono na woye nkoso hene de ma na no mo wo wrara no na ye friend wo wusu eja owusu afari no onye sebia wo yobi awuso ni mfie ni kwa ni mu pa o wo mfie aduokono nan mfie aduokono nan o na sebi wo ye de wo ye no na eba ne sei ne se sebi obi a oye nkoso hene etimi bedi akonya ema no obedi o mahina konya no ema no eyeye enti ho nsansam ne bo ba ye ne ohema ne de betu ye ne mu ma ohema no so kire sesei no wonya de hyebrante asebi ono so bedi wura man ne mu na wode wura man no so akakodi bo asase no so na enam se wura so ka asante ho ne nti no esesese ke yini wie na de ne si apetamu na wusai de che na manfo wie nso woba na obesai so de che ye krobia wie fi asante kotoko hene ansa na ya gasete no nanso so no wura hene fufuru ya na se panyin a wo sa no ho mra na sese ye frɛ ne berema wo wusu afiri ye ya wodi emfie aduokono enan no a wo ye nkoso hene de wo de marara afo no sese wo no bo no ho asafo hene bo no ho mra na se wo na wura hene a sabi ensuo bia nso so enyede enyina mu a gazette nso so ne ya de nso ebetimi a gazette no net ne etimi a gazette no tena esansa akonya Yero Asantehene de ya so ma ho kwan na afi nso mesuan kyere no na won hwe ntoto ne ma bia nso a wokwane ya gazette won so so a enye yie eno nti
enne yekoda so de ya ye hu se ye maame mu nsu aba abonten abakosem mu nsu omo so kire se omo so so eye rawra de hye ni bia se bi omo so ekotena eye ejeso bese ase eno nti omo pe omo nche na so omo so firi rawra omo so ya yokofo a se bi so se bi nya do omo so di eye rawra konya ni bia eyeye no mo de nsem bi nso ne namu de ba na saa nsem no nso so no eye ade akotokɔhene so ye nanim nsem dada eno nti saa nsem no enka ye nananom anase ma mbetiti abi kakra enka ye ade se beboa se wo pa abusua anase wo hu wunchi na se bi ukodon wa abusua wo hu wunchi na wo de kono wo kono se bi wo kwa ma abusua je wo no mo so nnu waye den aka abamu ye nkoprekopɛ emfa bibi nta akire mfa nkɔ na emom ye kɔme ye gye ye wie ne ye ma yakonya tena so ne ye ma yinsuo tena so me ye boya am ye ma yinsuo no me ye boya tena se a ansana de aka bie ye afisem no so ye de ayede ye de atoso ye maame mu yi eye nsamtwofo nhie mu a wo mu se bi so se bi nya do yero Asantehene se Worawora ye ne dia Worawora nso so kane ma ho eno nti wonhwɛ na nkonyasie ho nsɛm a sabe ya sɔre Worawora no a amma empuntu nso aka akire no wonhwɛ no wontoto se de be ma asomdue nso so aba omi enkote ye maame no ebra omo ye nsamtwofo nhie mu no ne mra. We are by the petitions and the great oath appealing to the Otumfuo Nana Osei-Tutu Abibio to step into this matter to ensure that the illegitimate claimants masquerading as royals and purporting to be chiefs are stopped forthwith in order not to drag the rich culture, tradition, and customs of Asanteman in the mud. Worawora belongs to the Asantehene, and he is the only one who can ensure that whoever ascends the throne as a paramount chief or queen is traced by blood relations through the matrilineal line. We, the royal Oyoko clan, also wish to use this occasion to caution the general public against dealing with the miscreants, as doing so will be a huge risk to any person or entity involved. We believe it is vital for the intervention for our traditional leaders and the support of national government to help bring about a peaceful resolution of this matter. We believe in the expertise and wisdom of the Asantehene, His Majesty Otumfuo Osei-Tutu Abibio, to mediate in this dispute to bring a lasting solution and peace to Raraman. We are by thus appealing to His Royal Majesty to support his very own Raraman in the process of ensuring that the Chieftaincy institution in Ghana remains a revered institution manned by legitimate occupants and not inglorious pretenders who are bent on causing chaos in the peaceful Rara area. We are calling on the regional and national houses of chiefs as well to use their influence to mediate in this dispute to bring the lasting solution and peace we all seek in our beloved nation. At the same time, we are appealing to His Excellency President John Dramani Mahama, whose leadership can provide the necessary support to ensure that this issue is resolved amicably within our community such that the economic development of the area would not be hindered.